Hearts koraa ne Kɔtɔkɔ. Ɛno koraa you know. Ɔnte ɔnte. Dabi dabi ɔnte. May 9 deɛ sɛ na yɛ. Ɛno ɛno yɛ bi yɛ esi yɛ. Security foɔ ne but sɛ Hearts fan. Ɛno atwe sika sika akɔwɔ Kɔtɔkɔ. Ah, dabi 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 dabi. Mi mi tiri yɛ Hearts woyɛ no paracetamol na mi tiri yɛ mi akora mɛmɛ. But mi mpɛ sɛ team no su bɛ gu da. Egu a ade ne nyɛ dɛ. Ɛhɛ because Kɔtɔkɔ hyɛ Hearts a mi hu mi yare koraa na ma te apɔ. Eti sese sɛ Hearts gu a it means mi mi yare a mi nte apɔ. Eti eti mi ɛso wɔ hɔ. Na who say yes? Yes. Na wo kasakasa Kɔtɔkɔ kura psychologically wɔn nyɛ papa, wɔn suro Hearts so na kuro no mu ayɛ dɛ. Oh. Me ti yɛ na I don't know bi a na bibi wɔ akyire mu, but not the football per se. Ɛdeɛn? Na why this boy? Aye, the question is why why him? Wei nko ara anim no adɛn na ɔno a. Because I learned say one of the yifo paa. Dabi, according to stories a mi ti sɛ wɔn ni hɔ a Kotoko supporters ni hɔ. Na na sɛ ɔsɛ wɔ front line. Ɔsɛ ɔno nso ate, ɔnka management but ɔsɛ ɔno nso ate ne management team a ɛno yɛ Kɔtɔkɔ ayi supporters no management team. Wɔbɛyi no coach ayi managing da ɔn. Wɔn abade no mu yɛ dɛ and me problem ara ne sɛ sɛ yɛbɛtumi ahwehwɛ mu na nkurɔfoɔ no a yɛbɛtumi akye wɔn ne apanish wɔn a, that is the only ɛyɛ a me problem adeɛ aba yi, and menim how a retaliation so ɛbɛsi. Ne kyɛ sɛ Atirima mma Kumasi o. Yes. So wɔn ba sɛ aban no bɔ ka. Bɛbɔ ɔmo ho ban. Ɛbɛbɔ mo ho ban na wunni supporters. Dabi. The team only will come. Yes. And the team will also be at risk. Kotoko can be anything. Yes. Kotoko bɛ. Ɛna ɛnyɛ aha nko ara o. Dabi. Kotoko fan kan de ebi betumi afiri ha akɔ hɔ. Akɔ aha. If the intent is harm. Ebi wɔ hɔ. Ebi wɔ hɔ. Kotoko fans They can also organize people to follow them wherever they go. Nti ade na esi no, minim sɛ nkurɔfoɔ bi na ɛhyɛ da scheme mu yɛ na if you stab somebody five times, then the intent is to kill the person. Sɛ even no matter how obi aprovoke wo ana wo defend wo ho koraa na at the end of the day no, sɛ wode sekan baako wɔ na Fine. Ɛyɛ okay. Number one, two, three, four, five. Sɛ no na baako pɛ na bɛtumi adefend sɛ woanhyɛ da. Baako kɔ one, two, three. Na wafiri four. Five. Hey. Na it means that you intend to kill the person. Kyerɛ sɛ wabɔ ne ho pɔ, onim sɛ wopɛ no aku no. Ɛna onyaa no na kyerɛ sɛ wo make sure sɛ ɔni asase so bio. Yes. Nti saa wei no ɛwɔ a lot of repercussion, nneɛma a ɛdi akyire no, yɛanhwɛ ne yie a ɛde nsɛm bɛsi because me me nya adeɛ a mesusu gya gum, but some Kotoko will not sit down and even if not management, and I know management will not do it. Management will not do that. But Kotoko. Hwɛ akwa ne ni. Yes, oni. Okuta flag. Oh, he's a known guy. Oh, yeah, no. In Kumasi, in he's a known guy. They say, ɔfa ɛnyɛ radio so koraa na ɔba bɛkasa. Wobɛhyia no a wɔte moto so no. Na Kɔtɔkɔ flag si so, hyɛ pole, watwerɛ no ataade akyi na pole hyɛ kyɛ yi a Kɔtɔkɔ kyɛ yi sɛdeɛ wahyɛ yi a o. Wɔn hyɛ ataadeɛ bi a. They say Monday to Sunday. Ɔyɛ ne life nyinaa yɛ Kɔtɔkɔ. Monday to Sunday. Na ntaare ne biribi ayɛ Kɔtɔkɔ and ɛyɛ adeɛ bi a nokore ni, megye di sɛ. Wɔnam kura flag no kura. Wɔn bɛ bi yɛ o, even normal weekdays koraa no ne sisi mu ɔde nam. Generation wei ɛne, I'm sure sɛ nkɔno yɛ the next phase a kɔbɛ build Kɔtɔkɔ base no, fan base no deɛ, because base no deɛ wɔ hɔ, Kɔtɔkɔ da so wɔ no so. Alhaji Sani wei yɛ ndeɛ a wɔ no Kɔtɔkɔ. Dabi dabi, mi but aso sɛ onya dɔ sɛ ɔbɛkɔ stadium. Dabi dabi. Ɛkɔ ɔno na nanka ɔbuild saa that spirit no sɛ let's go and support Kɔtɔkɔ. Nti wei a yɛka yi a ɔmo kɔ Nsuatreman, ɔkɔ ɔba ha, ɔba akoma na ɔbɛ Nsuatreman, mo a mo wɔ Nsuatrɛ, mo a mo wɔ Brekum, mo a mo wɔ Sunyane, mo a mo nyinaa mo mmra bɛhyia yɛ yɛ ba. Nti this is how a yɛntwa ne ka. Ah, ne sɛ adwuma bi wɔ yɛn yɛn. Ɛyi na na Pepe Pepe ka no pɛ sɛ kɔtɔkɔ team no kɔɔ manhyia n'ano ɛno no adeɛ a aberanteɛ no ɔse ɔkɔɔyɛ kurowura huu no no ɔtumi identify no sɛ Nana Poli nie ɔse ɛno nko ara kyɛ sɛ ɛno nko ara no oh that's the spirit a wɔde yɛ adeɛ no wode ko ho deɛ ma Asantema yɛ ɛnyɛ biribiara sɛ recognize sɛ wɔn nie na na ɛtumi ehu sɛ wuwu nie otumfoɔ paa wɔse wɔse eyi ɛno nko ara that recognition nyame fa ne kra nsie enti seriously na na o picture bi wɔ ha ohun a obesu wɔyɛ wedding. Ah. Ne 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 yere no. Ade kɔtɔkɔ ne. Ɔhun sɛ ɔfa ɔho wɔyɛ ne wedding picture ayi koraa ne card ne na yi card nyinaa kɔtɔkɔ ɛbɔ bi kɔtɔkɔ ne bɔ ɛbɔ na shirt ni. It's unfortunate but seriously no. Wɔsɛ nneɛma bi wɔ a yɛhwɛ ne yie sɛ me a meto sɛ bi ebi agyi mi. wɔ nneɛma bi ho a, yɛanhwɛ nea Sɛ Yesu bae a, wantumi ansa gyimi. Wamfrɛ obiara amma sɛ bra ma agyimifoɔ mo mmra ma mo. Eh, but wowɔ nkoe a wɔfrɛ wo. Wɔho, woyɛ bubuafoɔ na wafrɛ w'ani afira wɔbɛfrɛ wo. Dabi dabi dabi. Wɔn, dɔkta, gyimi, gyimi. Nwoma ntumi mpepa gyimi. Ɛnokorɛ, me ne wo yɛ adwene. Gyimi no, wɔyɛ landlord o. Wɔyɛ fie wura. Yes. Ansa na nwoma no rebɛba na ɔno ɔwɔ hɔ, wagye me dada, ɛna ɔwɔ hɔ. Enti nwoma no hardly sɛ nwoma no bɛtumi ayi gyimi no afiri hɔ because woyɛ hɔhoɔ, woyɛ tenant, ɛna fie wura no amu no wagye me. Enti wontumi nyɛ biribiara nyɛ wei. Enti no woyɛ ɛɛ mepaakyɛw o, woyɛ professor o, woyɛ deɛn yɛ o, wodeɛ montena ase sɛ moka fie asɛm, wobɛhu sɛ deɛ ne gyimi no aba. Ɔwo deɛ mekyerɛ no. Yes. Ɛɛ nti no ɛno deɛ deɛ wo ka ɛ 100%. Ɛɛ ah sɛ John ɛɛ me me teɛ na me because football is entertainment. Ana n sɛ ɛɛm mudi a yɛn si ne saa wei na ɛna ɛyɛ fa no. O ɛ ɛfɛ kwa. Ɛma w'ani kura ti ɛna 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 ɛde gyigyi yɛn ni. Ɛɛ. Ɛdi ebio te sɛ wote hɔ a adeɛ paa bio if the football is a way of entertainment now look at aberante the way. Ɛkyɛ sɛ ɛyi ase. Hasefoɔ yi baa hɔ bi. Could you believe sɛ yafunu no da dɛm no ne yɛgya funu no asɛm. Baa wɔn te hɔ nam sɛ ah, na mo soso ɛde asɛm aha soso. Ɛna funu no yɛ deɛ ɛɛ baabi yɛ yɛde asɛm no nam. Na ano yɛhyɛ mo tere ne no ne wei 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 ɛwɔ ho. Na anigye asan ba. It's a way of life. Football is a way of life. Sɛ wowɔ asase so na wonni saa life wei bi a, ɛnyɛ adeɛ a wo ho bɛtɔ wo da. Because ɛma w'adwene firi nneɛma bebree Bebree so. Ɛma ɛma Ɔho. wotumi ana ɛsaa yɛ Me wei wɔn so ba a. radio so koraa na ha se no kɔtɔkɔfoɔ no ko a, me ɛ ɛ Ɛyɛ a na ɛyɛ me ɛfɛ. dɛ Ɛyɛ a dodo. na ɛfɛ. Yɛ a na Aberante ɛfɛ. yi aberante Ɔho. yi if it is not kɔtɔkɔ symbol anaa kɔtɔkɔ ko bi anim no. Daabi. Oh yeah. So nti ɔno no life a ɔde ato hɔ is for kɔtɔkɔ. And because of kɔtɔkɔ koraa so na. Otumfoɔ koraa nni no. Ɛ onim tumfoɔ sɛ nnim no. Sɛ ɛno ɛno ɔsɛ ɛno nko ara na ɛno nko ara. Nti obi a otumi de ne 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 wedding picture paa mehu football fan biara gye sɛ bi a aburokyi na ya na ɔmo wia na ɔmo asesa ɔmo akɔhyɛ ɔmo gyesi wɔn deɛ ne wedding picture na ɔde invite amanfoɔ no. Kɔtɔkɔ bom. Kɔtɔkɔ bom. Nti oh. Right. Sir John yɛbɛkye nkurɔfoɔ yi yɛbɛtumi akye wɔn. Yɛkye wɔn so a mmara no ɛkɔ yɛ wei saa wete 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 sam I fear for retaliation. Ɛwɔ sɛ ɛwɔ sɛ ɛwɔ sɛ ehu biribi ɛnyɛ saa you see when law no yɛ silent on some of these things a. Let's be honest adeɛ bi wɔ hɔ a ɔho ɛyɛ sɛ punishment yɛanfa amma kwa punishment yɛde bɔ Alhaji san ne hu sɛ wahunu deɛ woyɛ woyɛ ɛ wei yɛɛyɛ no wahu deɛ yɛɛyɛ no eti wososo kɔyɛ bia sɛ yɛ a na yɛbɛyɛ wo yɛbɛwie no keesi bɛkɔ kɔɔto bɛyɛ deɛn yɛnte hwee yɛsɛ hwete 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 yɛne yɛkorɔ no wɔho adeɛ no ɛsɛ sɛ ba yɛma no prominent na radio station ma pick up But yɛbɛdi asɛm no awie koraa no. Na ɔnte ho biribiara bio. Dabi, because postponement no koraa bɛma interest a stations no wɔ no wɔn agyae. Mekae madamfo bi na wɔwaree young girl bi na girl no baa kakra bi no ɔgyae agya ɛɛ wei na ɔde kɔɛ so ɔpɛ agyapadeɛ. Madamfo no di asɛm no akyi bɛyɛ 15 years yɛni yɛtu hyɛ da. Because Sir John hɛ Yɛnkɔ anim ɛ. Kɔtɔkɔ will not sit down. Me concern But the law must take its. Dabi o, law se mi nkum nipa. Obi ne ne yere kɔhɛ dɛm na waku ne dɛm hɔ. Polisi betumi akɔ hɔ. Sir John, polisi ntumi nkɔ hɔ o. Yɛn no ara yɛadwene na ɛsɛ ɛsesa no ɛfa nneɛma mu sɛ football no ɛyɛ agorɔ. More or less so no koraa, wo ne one interesting thing. Yɛ yɛ sɛ wɔn sa ahyɛ Kɔtɔkɔ. Aye. Wɔsa kum ne nipa aka ho. Five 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 times no deɛ, Sir John. Dabi dabi, ɛno deɛ. Wabɔ wo tiri mu pɔ sɛ wobɛdi wobɛdi awu. Ɛm sɛ akoa no koraa nti na ɔbaa park o. Aye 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 aye. Okay, ɔfa na deɛ yɛwie hɔ yi no, another place ɛno nso so no, sɛ nka wei na abɛsi ama yɛgya hɔ asɛm kakra yɛ parliament wɔ fa asefoɔ no. Kai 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 kai. Deɛ kɔɔ so wɔ hɔ, speaker sɛ wa suspend nipa four, minority sɛ wɔn.